Bible ekita ye no kyerosem no ya ntro ba bia se ye di odifo bi ba e ma na be hye owu nkom hye nko a da bi eni ho ene yakopɔ so mfrɛ odifo bi se ba be hye owu nkom hye nko a no eti wo de nema na oyɛ no kyerɛ pɛfɛ se oyo odifo a yakopɔ ene ni ye adwuma se on hye owu nkom hye nko a da bi ena asɛm so a yɛra makwata ekɔtena onya TV na ɔkae no we bu reja ho fi we bu reja ho animase amakwata ko ya prophet amakwata o say the whole world snake and how to control ya sina na aso difo na edifo o man na ye bompae na so owo na ba control o man Ghana na edifo djuma na ye no we the same reja no so edifo a o she kom eso so eboso mi dia ya je to so eboso but eso pese ye ra makwata tese se ediye esem na ye ka no sunsun kyerɛkyerɛ no ɔnka ho odifo onim hwie ɔsunsun no Abusia Sabrede sofo Roger na so ayehye pa after say was storming onya TV na wode enkomhye bi ekotu dwa edema Captain Smart na abusia Ghana for do na akyere won wadwene ede afa enkomhye no ebi kyerɛ say eye settings ebi so say ne komhye na wo hye no enya ade a enwanwa apostle mo akwata esan ebe pae ne komhye no so ewo onya TV wa wono so kyerɛ say sofo Roger no wonye obi ase nipa bi a ede eni hu no keke ne mom oyo obi a oye Benin busum bi a wowu akọ ene wasan be mu ewo oman Ghana mu se odifo na busia enkomhye ni enu akwakofa nkomo bebre e de aba media ne so ene Mesaka Prophet 99 ye ewo menche wa ha e bidi enkomo mense obe be kono ho na me kai wo se e too much gh message so me subscribers me so e ya kai se wo de be wo ne be ka wo se ne be na upload ne so mpo ne first person ya won sabidika ka busia me enko difo ho ne ma na kwa aba Odifo mo akwa oyo ma mejo so na ho ye ajana mi adumo na so da Kristo ase edenya mi ase ma me fa nchia kese ma yura asantema yura otumfo piao na me chia makoma mu made nyina the retired COP Kofi Boakye na me chia yura John Dramani Mahama so na me fa ntudwa etiefo a wo paibo bi achirusu bia no susuma sem bia tete au bia no for Odifo 99 o kata sem from 0244 13 10 66 0244 13 1066 for Odifo 99 and this kasem wo de frame wo ko so ko ya ko shebe bu kwa wo de for picture bra o mo de so be frame we pita obia no aso Odifo na ya be nam so na maka kire o hima me da se ya ko ya so so yo Odifo Sabrede wunya Roger na so ayehye pa ne nyina ne enkomhye a wo ko hye ewo onya TV bi kyerɛ sɛ eye settings Odifo ma mi nisa sɛ uhu Roger ne enkomhye sɛ ne obiebie nsɛm no so onya TV sa no eje won nsɛm ana hu ne sɛ settings me nua ba me ntwa no woni bibi Bible ekita ye no kyerosem no ya ntro ba bia sɛ ye di odifo bi ba e ma na be hye owu nkom hye nko a da bi eni ho ene yakopɔ so mfrɛ odifo bi sɛ ba be hye owu nkom hye nko a no da bi eni ho sa nyame frɛ onidifo waka Amos 3:7 na nyame frɛ ni difo e di man mind eti me ko so man no no ene nyame be yi a kyerɛ se de na kɔ na kɔka eti wo de nyama na oyɛ no en kyerɛ pɛfɛ sɛ oyo difo a yakopɔ ene ni yɛ adwuma sɛ ɔnhyɛ owu nkom hye nko a da bi and Odifo wo nkomhye nko na Roger wo hye owu nkom hye nko a no hye tie me ena asɛm so a yɛra makwata ekɔtena onya TV na ɔkae no we bu Roger ho fi we bu Roger ho animase what I say Roger ne friend wo aso difo ti hayo Roger ofriend wo aso difo wo so sin onyo difo na oye bosum ewo Benin 200 years na we wu akwaba sabio didi ni bie no a we wu okɔ ne krachi a wasa babio eti pese yewra makwata so yo difo a owu ade
but onimu sunsun kyerɛkyerɛ no ɔnka ho ɛyɛ book ɛna ɔsua ɛyɛ makwata book na ɔsua ɔnsua ne book na so wo nyi ni sɛ obi betumi ewu akwa asan aba tiye yɛ ɔtɔfo wo wɔ hɔ yɛ wo efe tɔfo wo ɛwɔ hɔ ba yɛ na makwata na kyerɛkyerɛ bebe na ɔkyerɛkyerɛ nyinaa no ɛnyɛ sunsun kyerɛkyerɛ ɛyɛ naanju na ɔde kreti o di for asɛm na okay you see naanju sɛ bi obɛka bi o the bible to won this listen tie me yɛ sunsun asɛm ka no nnim a mɛnkɔ hɔ na te na mbɛ so akyi kakra okay yɛ bɛ to aba last year ɔse ɛmmoawe ɛwa oh yeah bees ɔmo to aba ɛwa nto aba tie ɔmo to aba yɛ kɔmɔde sɛ mmoa no wɔ wiem eti wo a wokɔ kɔnfɔ no kyerɛ sɛ ɔyɛ ade ma ɔno ɔno kɔnfɔ no ɔyɛ ade no ma ɔno ɔbɛkyerɛ sɛ mmoa no pie wɔ beta akra a daa mi sɛ vote ɛbɛkɔ so sɛ ne ɔmo ato ama na bi ɛnyɛ abatoɔ abatoɔ no nyɛ wɛn ɔmo to aba ɛyɛ obi na chanting wo na ɔkɔ bi wo na ɔkɔ ɛwɔ nneɛma ɛnyɛ abatoɔ o motia adwuma a ɔbɛtuma yɛ ne sɛ ebia wɔ picture ne wom mato ama bawomia nyɛ ma koto ma bawomia o motia bɛtuma ko sesa picture no sunsun mo picture no wo yɛ ne John Mahama yɛ bɛka ya bɛsɛ Mahama picture ne wɔ hɔ so for in this case why the trouble one na motia wo koto wa bako ba sunsun mo motia abɛda ne ɛne nya batoɔ na ɛno yɛ deɛ ɛnyɛ batoɔ yɛ ka ne sɛ yɛdane ade no sunsun mo okay yɛdane no ɛwɔ sunsun mu ade ne yɛ ɔdi ya yɛabɔ na dane ya yes ade ne yɛ ɔdi ya ba yɛdane na agye fusɛm okay na nyɛ sɛ wɔ motia na bɛgyina dabi ne motia nto aba eti kyerɛkyerɛ no ɔnkyɛkyɛ ade ne yie na sɛ tie bio last year ya amakwata ko ya pɔfɔ amakwata ɔse the whole world ɔwɔ snake ɛna ɔbɛ control wiase nyinaa na aso diifoɔ na adiifoɔ wɔ man no yɛ bɔ mpaeɛ na sɛ ɔwɔ na ɔbɛ control ɔman Ghana na adiifo dwuma na ɔyɛ no ɔyɛ ne sɛn odifo kasa ɔne ne nya adwene asɛm aka no na kɔbɔ bɔ ne man ɔno abɔ sunsun na asase na ne wo mu yɛ adwuma yɛwɔ nipa ne bi wɔ asase wɔ so a ɔwɔ ho mu ɛna twɛ mu dada hwɛ woka edisɛm 12:7-12 Bible sɛ ɛpo ne asase mu ndue ɔse abɔfo no bi bɛgu pepom ebi bɛgu nsuo ebi bɛka ewiem ebi sɛ ahohom mmiɛnsa wei na Bible to ɔda no ɔmo yɛ powerful ɔmo yɛ so abɔfo pepom no neɛ wɔ he wokɔ nwuram a nwuram honhom nyinaa nea ɛyɛ powerful Bible to ɔda no ɛyɛ motia but yɛantwerɛ sɛ motia ɛti na yɛ nananom ɔmo kɔ motia no ɛyɛ sɛ bi bɛgu nsuo ma nyɛ nsuo yɛ sɛ ɛwɔ mu no sunsun no yɛ fɛn na mo wɔta deɛ di mas na mo wɔta ɛna yɛ kɛlɛ fɛn na yɛm tuufoɔ no ɔto dan ne wɔ baa bɛrima style bi ɔpɛ bia bi ɛna esum deɛ no ɔno ne huhum a ɛna mo wɔta ɔno ne huhum a ɔma ne ma pie ɛna ne ma pie physical ɛba ho ne mo physical ɛna yɛ ɛyɛ nipa a yɛwɔ asase ne so no ɔmo ne yɛ bɛda ɛnyɛ sɛn ɛwɔ tìyɛnì ɛmoa no wɔn mu sɛ nipa soma so wɔn mu eti ne mu na ɔde ba no ɔbɛsɛɛ ne daakye a wɔn ehu a wasɛ wɔ awie wɔte aseɛ eti maame wɔta ne ma ti nsu ase ba physical bɛyie efi maame wɔta mu ne baayi ɛti ma bɔ ɔmo gyinagyina pɔn a wɔn tɔn wɔn efi maame wɔta mu ne baayi ɛnibiri sikanibiri wɔfɛ sisan ne kɔ no sikanibiri efi maame wɔta mu ne baayi eti wɔn mu ahodoɔ bi a efi wɔn mu nsu ase no ɛna pie baayi yàrá ni wọn sọ wọn nim saa kyerɛkyerɛ na don go there mɔɔtia ne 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 wɔnyi mɔɔtia no yɛ nananam no tam na ɔmo nam forest na ɔmo ba no mɔɔtia tumi fa ebi no mu ne mɔɔtia ebien wɔn ani na wɔte bɛkyerɛ ɔmo ahaban ɔmo de bɛsa yareɛ eti efa mo dinsifoɔ to yɛ dinsini a ɛnyɛ busu sɛ dɛ wɔkɔtwa abɔbuti anasɛ ɔkum nipa o mɔɔtia ɔmpa mɔɔtia ɔmo
Apolisi phone ye de omo tete aba say yale. Eni ye na nanu ma me be twa mo tete no. Be be person ko bon e kura wo no. O person ba nsuo. O ba nsuo na me me tia ko ja nsuo no. No ye amamre ma nsuo no. And am say o kom nsuo no. Itini me bi no. Se mo tia kom na o kom a, o be kom mo te na wie no. So ko ne kra chi a, ebusua no mu na mo te na betuma fa wo ebusua no no akom. O mo tia ba. Osoni mo na na no, oni mo tia wa pam. Eti ye wo akwala bi ba. Ne ti yin ye ntwa. Aye pese se wasta no, ye ntwa. Na se dam se mo tia kom o fi ho. What was it? Okay. Eti no, church ni won ma o be church na enu we ni fa. No, don't go there. Okay. Eti no be ka se Roger. Why busum na o fi benim na o ba. Sebio. Roger no so odifu a o she kom. Eti so busum dia ya je to so busu. Ba pese ye ra makwata tese se. Ebi ye esem na ye ka no sunsun kire no on ka ho. Odifo. Onim hwie o sunsun. Okay. Ye de enkomo no esi na mimi sa we ntwa to se. So pani amwakwata wo kire se wanka se Roger ya yimuni na wo ye bosum no wo se wa ba wiase pen. Wo ba e no kopie bani na wo ye bosum kese. Ena wo koye na wasan yasan awo no fufuro. Ena wa bepiem wo man Ghana. Ena wa ba be ye difo. We kire se ampa tumi bi e di Roger e ye adwuma e ye tumi. Ogwa entro onim hwie ogwa. Amakwata onim hwie ogwa. Enye nokre. Ogwa enye nokre. Odifo de na nyina so na wa. Me se enye nokre ogwa. Ogwa. Onka se Roger oje busumo bani. Simple. Onka se Roger wakoje busum ana de ye adwuma. E simple method. Enye nokre. Sister, tie me. Owuo Na ode wa no si ama. we dey see owuo obi ko ne krachi na Nyankopon hu tinimu a no ko ne krachi a ba bi wa ko du no wona Awurade kutu aka ono ne Nyankopon ongi na tibio. Okay. So ongi ne da ne nim daachi te aye ye obi won ma o ko ne krachi o na sunsu mu no ya chechire no isu o to ebi agbe ehwe no wo yo se adentia nipa na okunu ogunamu no wa ko chechire so no Uterie. Me say pa. Ena this is nipa na ye chechire no this one no and be one na all su na obi ayere ho no this one be so bi dai say mo ko yi amamre wo me na so asa me ko be to me asa be free pese tie bio Me say omo asifi busum ai bae no se moti abusum no wata busum ai pe bae no sa akofo no so mo ni accident e fun to fuwo anso mu na se sio bukura na omo kra no ese ko pure ko fofo so ko se enya mu ene edini bae uti tweme ni mu ka so ni Odifo me say. enya mu enya ko pomu mu na edini bae Okay. no say ni na ana se ni papa ko sre no fi busum so se wo ko sre ba fi busum so bae a e ba ne busum mu e che ba akora na enya mu ejane na no enya mutimi e kan say akora no o mu se o nipa but busum no so control more che ejane na the sa akofo no mu wa mu kra no enko eni nam Ene na moye de be san ba. eni nam emma ho e ba ko pio foforo Odifo Yesu na no Yesu na msi for wasem this by the time we for question we twa na ife yemi Yesu bisa na siafo no say e de na nipa se meye. Osiafo ni yina no say bisa wo ye Elia wakwa aba, ebisa wo ye tete edifo ni, ebisa wo ye sei. ole okande E no nkyere say ampa obi wo ti ko san ba. timi Ye ka bi so for job the baptism. tie Yesu ni Yakubu nu e ko bon pai the time I bon na say bi mu no o je papa baba say na Yesu bon pai ma na tale e ya tale fita. Okay. Bible say Elijah susum ti ye beka sama bwa Moses ni Elijah e be sra Yesu e be share ni din o fi ko so na o mo ti ni ko bon na say bi mu no Okay. ti ni ye sama wo ho sama e wo ho me say adibia wo di bia no e wo ho sama wo ho ba me tro say Yesu na onu pane ni pa we wu a ohun ma we ye bona say bi mu a
nan ana miensa osole ye no se meko na chi no odifo bia emabiem obaso odifo bia emabiem na wote ase enya ya no mo so odifo baba e be tineti sema tofanoche enya ma ba ye wo Ghana ema asatiman no se ye be ji anoche di say anoche ni Yesu no it doesn't like Sabat. It doesn't mean bad people no. Me the atemu na eden. Eba. Judgment. Yes. Eti obi obewu. Oh, see we wu akọ. Masamba no. It's not true. Okay. This is a musumba. Okay. Onye musumba utini wu enkomba. Okay. Ita makwata mo kache ni say, ne kire na o kire no. Se book no so ya, on so no book ni yie. Na o ka edifo na se ye mete na no mo ya ko police a dum no e ma ya ye ti bie na mu kire ho o de se o se me se ma make ho o do ka se ni akwa tu de wa bia na ba bo no ba na obi wa no o ba try wo se ya me mu tu mu a ya me de aduma che de ye de e ma wo okay e ja ba kwata de no ohu oka but enye susum kire e ti we da asem na o ka no enye oboa enye no kure enye ntro enye no kwa entro we say oboa entro on ka say we da koje bosom omu ye MPP pastors ti haye odifo bi ade asem ye ye time no so omu no mo share ko ma ba o say obeba okay ana ba o ama okay ama kwata o ka hubi we ja o ka hubi sa ko funu nyina no omu say is MPP omu say si fom eti sa dia ye abayo te kuna so no ye create susum nyama eto boso officer ka sa break class na kwa o mi si ye Mr. Fremi we no radio come Japan and this phone pa mi sa Frem say mi hwe chiri ma o 3 days e de mu ama o e fe minister say me na be ko ka che minister okay eto mu ye ko fo o ko titi o take maso eta makwata oboa okay e ko mi se nyina oboa atonsu bita me twem oja sa okata sema juma awale wetin su bia odise betu kwa hunida wontini kanda odise bi ukwa yira wo de fan picture bra anase wo abotiri afa sene mo WhatsApp ne ita bia no ase me di for meta social media sem no me de bia me kase for picture bra wo de person be hwo wo se be mu kra na for picture bra ne wo su ne ko su bia no 99 prophet 99 the youngest prophet Bieswa catcho enye maduma nya medi su nya medi ma na medi su medi buy the firm was 0244 13 10 66 0244 13 10 66 Christo mai batashia ya mishrawo fonate na eneska sem frame amen odifo nyamisha won so pa busu ya message so beja comment e wo comment section ho e de amami e too much gh all the social media handles or like share na phone so enye bia should be e de dark gold macra